Wapumide. Sumpa fluidity, Sumpa fluidity, Sumpa FM and TV and ABOAGYE APAMA. Sumpa dia sasiso emenijie. Ajuma yesimini aketi enti usumwa sumyo aguna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiasim mubasum na wansum ye dia fanyina masa wansum Abon nonsia. Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shemaima yamamu nyina chi anopai. Ebranson se yede Sompa kasebo esomo. Na kasebo ifri Sompa 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters a ewo Kumase. Eno nso eye Sompa 93.1 FM. Sanso na Sompa TV sonso enam so. Na ayiko 100.9 FM so ewo Kumase. Ena no chi adamfopa radio ewo Paris France. Takwa Sompa 101.1, Takwa de Sompa 103.3, Tachimai Sompa 106.1 FM, Sunyana Sompa 98.9, Enkranza Mensa Unum Aya Sompa 90.7, and what she Doma FM, Doma Hinkro, a Doma FM, Doma Hinkro 100.7 FM. Kingdom Mankasim, a Kingdom 106.1 FM decoder Subabia Radio no, a Sompa FM live, your Facebook page no, a Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube Sompa FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so Kaneshi Market wo mo pitimwa wo monso efa kasebwe ekoba simpri mu be maba nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo bre ena asono adansie ho niema na kache ena ewo ena eno achi no thonti na 74 mesha T74 no so immune booster papa ha wo betwitwi wusia Leicester Ghana Limited ya toothpaste and then the brush and the bema was sing aya kono na wodi akokoduro be ye dwumadie and then watching so endpoint homeopathy clinic Dr. Dubotin wono nso so kronoma bohia woto nsafro sebra na wonfa homeopathy so emfa yeresa emuduro wonfa ensomo ensema ye de somo no pa de makotene no ebini Palm Sunday enura bra na AKOSUA no chachimai wonu mantia asem de kwanchia bi si ewo bia distance education uniba for de no wono ye de munsa mo ba no pe na Cape Coast nso yedru ho a ababe pie mu se video bi eba bontia papa bi ebo maami bi pa na no ena so ye hye ema ne mema enkwada ene asetena mu bambo wo mo nso edi ababa betudwa se empanifo enhye na wo mo enye adwuma serebe ye beboa ama eniema etimi akoyi na no nso etoye no abusua wono mo de atudwa chese enkania no baabi edundundundumi na yedi entira yede ho nsamoba sanso ena yebekọ sede Sompa kasebo ya fa atu ye ho so se sewa hospital ye ne miamia hodo a mpumtuo aba ape yebekọ akọhye no ye kohura ho ye de ho ama ne bobesom ano payi sede be na ehifua wo ma be fa me preti etuo betwa ntino scrap dealers yeze ebe ma wo mo ID card e wa santeman mu na ensubrane kese subrantam eto ye won kran ha ene Ghana ha miamia bi no eniema eseye ne ene Sompa kasebo ye de besom abusua ebe kwa ma no ne nanka kare cardinal ne yeso wo kwa akobompa ye e wo Israel mamu na nso aposifo ama na kwan ye de munsam oba no pay ensam pii kan we no ho ne ye de som se koba simpri mu be maba anopa no nsia kasebo ye ne ye de kasebo esom no pay eye me die nyame ehira no AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi so aframe AKOSUA nhira me ne medoba triple eman ABOAGYE APAMA DADAA Sompa Rhapsody
afi kase no ne nkyire mu abusua ma yemfa mawe enye se bia ye ka wo ya na de ayere hosem ena ehye wase enena na eye wiase nyina da esi ho yaje nkwa Kristo bra wo ba na ye de ntema se ne fa na ebi enya hwe wo mukọ tete bre ede se kwan mu no de friend se mrenkansen kwese da na ye noa enti dodo na etimi ko wie kura fa kese na asan bedi abekọ enwumre no na enura ena tachima tade so junction ho enkwanhia bi kokosi ya na kia pikanto ebi registration number AAGS 364419 ene Toyota Corolla saloon car ebi ede ebebo ani ene nso GT 416420 na we nyina no ene tipa track bi o ye no nso ne registration number AGS 113925 ya na wono neni hwe kumase ekowie wo mo ne woni se mudo ekura echese taxi driver no wono no free University of Education Uniba Learning Center hokura ya wo ba be wo se suafo bi mo a wo da ne ho akona sankwanhye ekokosi tipa track no nso de na wo free tachima ya neni kire kumase na afi Toyota saloon car no nso no ono nso ase neni hwe kumase kro na na ekokosi ai ewo mu se wo bi enti nananom wonse adu de ne nso epira de wonu bu prepirai enam saa yeso mo epirafo no Holy Family Hospital ya doctor fo nso gina wo mo so pa se wo bu bia ho ebetimi asanfro no de Hebra TV ne so ana SOMPA 106.5 FM Accra na de behwebi eno no nkyere se befa ma no na fakokotwa yi na we nyina no na wo mo kyese enkwanhia ekoso na nsen ewo ya kwan so no adrafo mo wo mo ni na ho ne nyina echi no nso wo mo ehwe kwan so kosekose wo mo nso nyire bambo mu pa sa de beye na enema bi betimi akofom entesa ye kukuru mponi Easter na ebobo bai afa kura na ye bete na kese enu amranka nso kwase ada ensu a ehyanse etoye no na enyasem keto akra homache na omyensa ena ehyanse wo mo nkran ha de omhu ye Greater Accra ha ena subrani yinam museya ensu ito se buja bisha don shire beye mienu na ensu yi enyaye na nam so mo kro mo kwa asore kra dodo na ntimi yanko ebi mo fa ho dai ele bi nso so etimi koya Palm Sunday ni timi ekoyi se de Chesanofo ye koya de Palm Sunday ikoyi na Reverend o se usunsu ye jan kwan yi na eno ade enso no toy de na nso asore koyi na enkra de wonim se enso to ayemfa ye hunni kakra be fa ya so ho kakra be fa ye ni ase na Greater Accra ha enso toy na miamia enso yi fa wo mo no na nya samwa danso man unya baabi mfa wonan ensi na weja de na ye buburuja kaswa old barrier ene de na ye ateche nko a malam dance junction ho de na ensuo ne se mabɔ matenase na kanashi omosemo ya ma ya fesompa obi bus kanashi ensuo yi nam hu sei Accra Central na cycle nso danso man junction chese miamie wo Greater Accra region ha ensuo no etchifa wo mo so SS nkrofo ne ma no na nya sam keto ebi mu kra pese wo mu pie na ombe fa ka wo mu ntimi na brabe ha ensuo bi ye de asi wa wo he obi area no no de wo hye wo SOMPA 106.5 FM Accra so ana SOMPA TV so no de brabe he obi area anka wo pie frifi a obi wa wo pie ye na asi nsuom wo be hye compound ho nyina aye nsuo ena obi nso wo hokora no a car no baby car no be fa na car no entimi ntu agina nsuom afa baby na momu no ade anyame boa ye kyese na ye pam se na apa na se obi ya ho antechema ya antese nsuo no efise bre bi atwemu na behwei we de se wo sha as a hospital as obi kitchen kyese as obi corridor mu baby ena nsuo na fa ho na nsuo no so e ba fie wo mu no enkran fie na twini se ya na ediaba na eno ade nyame ye yadom fise na ye ne da Palm Sunday Yesu Kristo enter Jerusalem ntino ame ya ntise nsuo kakra ka to ye nipa bi awu tora bi a enkran esuo nya topa eso akwara bi efa no maami bi ne ma efa no papa bi nso afa no ama ye hu ba bi a wonam na mu na kwakopie ba bi na eno ade ne de prebi emfiri mu ama ne mom ejapade ne miamia areas ahodo na wontimi mpie ena wo dem ho no nso aba ho a wo nso pie nyeye wo a wakada mu so pie atese na wakansinsemu etimpanifo e de atodwa se wo mo besese nso na fe na ahya ase enti ne Yesu kakra mponiye
na de afire kire eba eto mbesere so manfo mo tete ba bia nsuo ta fa ho no to free ho menchen mansuo ne ma unim se ba bia wote ne nsuo to a eyiri famo a to free ho wuturu free ho na se wo free ho a betimi aboa na mabamba ho nsem wagina we ne nsem a empanifo de atodwa ama sompa kase bo ye de asom ene na chese enokure ntina nkwanhye ne si ye obi amfiri mu na wo moda so a wonkwa no na we nyina echi no wo mo ehwe nyina mahoden so Electricity Company of Ghana de kane bi na kane ne dum bebre ntina ebi no mfiri wo mo yifo age no wo mo na akase na wo mo de ase bra nso no toto no so obehwe a enkane no bebi dundumi na ni nyina ne de opa nwoma so na enyina no mude o eye ne yie mu ntira sade yen kane no eye hydroelectric power nti eno efiri nsom enti nsuo to na bibi tuchima no wo mo annum no atoyanche betimi asi na nso ni nyina achi no de edundum ye ne wo mo a nsuo no gya ye nyina ye so nkane a still a wo mo da so da som mu no wo mo se monkafra na monfra sa ahomai na efe bia wo no na wa kire ho na wo mo a ehwe ho no ye tia wo mo na so ntentem na de ese wo no mo ye no wo mayo te se de enura ye wo ma na wo sie afa ho sei wo mo de dundum ya wo mo frɛ ya esan ba ye no wo de je 03026116111 03026116111 na fe wo de bo ho amane no na fa kire wo mo se how bi e de abro bia no enye wo mo bo apayo wonsa de wonsa yema wono mo epa ho chewo ansana the New Patriotic Party amanyoko ne ba be free abem no wo mo kopie sewu a e wo bosomtwe district e wo Ashanti region asa bosomtwe mansini a e wo Asante Mantemo na wo mo kobie sewu government hospital na sa ba ya resabia no wo mo koda na di se enya adwuma nanso ade hye de ba beto sompa kase ebo anim se besi nne ayeresabia na enya adwuma afinie aye bia no ayeresabia no wontimi nkoho enye adwuma na ese non functional eno no se facility MPP for danadi ansan wo moko eti adenti na besi ne afiechi yentimi mfanya adwuma na ayaresabia no eda hokwa na wo se ayaresabia wo de medical equipment kura wowom chesa wokwa wotimi se niam bia ye hia doctor for de be adwuma na bigum dada nanso obi ani ho na na sompa kase ebo se me kan ye ya fato ye ho se ba bia nkrofo nkono ho ne ye begba awura tokuro bia mu ba bia mpumto aba ape ye be ko ne ye kopie ho na se na yeresabia kama pa na yesi wosewu ha adehye ntimi nkoho na eba ne se ne yete ne sei na sei na sompa kase boko hunu ya adehye no edito yanim mesena so be bie de o me bie ma ya fi ya tu radio ho ya te TV ho ya te se so be bie hospital ntia sena ensagu yensa yem so me bie ma ne se de ho kire ka ho odin wo krom ha ne so animonyam emra krom ha ntia sena ni die mu a esen o mampani dada akofo ena beji asase no ena o mampani mercy ne mahama be share project nase edum ye ya na ba na adia ya womne se ya wie anka wo so ye ekwan no embebie ntino o mo ya so de kwan na ekotu fi yase ena asase no so ye se wi asase eno beye wo so ena nso ye se ne ye mpene giso ma ye kwan na maye na de awe wo kra womne se enkrofo container ne ade wo kwan nyina mo mu yi ekwan ne aye ne dada o asa be se kwan ne se mu beye o mu anye no mu agya ho ewi an se ye to abawie ye ndi be week eno me so mbebi om dia sojafo ne ade ebegu o so mu bebi hospital nti se wi ani bia nsi wo hino wo kromo bia enu anse ete ya ne se o mampani dada na adu abebi hospital atiefo mesre obra ye Facebook page ne behwade Sompa 106.5 FM Accra anasa wo hye no Sompa TV so abehwe se wo government hospital emfidie gu ho pa emfidie pa egu ho ayaresabia ye bibia wie o atiefo Ghana yankase esikani o ayaresabia ye wie ye bia no behwe emfidie ya tagu roba hyehyɛ ho ena sewa government hospital gu ho ena mfuturo ebo enkonya egu ho empa emfidie didi dwuma anasifo na gu fie yo ayese ehwa ayaresabia na gu oman ni sika na ye de aye ye bia no awie esonya dwuma mese be ha ayaresabia ne mu fe sasompa kase ebo de ya ka se ba bia nkrofo nko na ho na ye bekọ ye sheda sma obi se monko ayaresabia ne mu fe pa
word no se de esi ahyehyɛ mesi fa woni behwe no wankasa so mpaka se ebo na eka behwe ye yi obi a baabi behwe theater mu niema egu ho air condition ebobo ho ene ya tom ene ho nyina ya mfuturo se kwan o mu ye mfuturo nko a efuturo nko a ena woro ba hyehye ho eye de ne ye pe oman no continuity na ye kan behwe abibia ya hyehye a chese no an se ye de doctor fo na se nurse fo ene nkrofo be kwakogo se monko ye adwuma de oman na esese ye ya ano no de esese ye ya ano no bra behwa de na wo me bete se wo ye Ghana ni so oman ni timi de sikasi bibi se ye na ye gya ho na epro na esei sa ban dada na bia no awokọ aban foforo aba won fa nipa nkogu ho se wo fo so mu hia yaresabia na asom wo mo behem fidi a ya hyehye ayede egu wo man ne niema oman ni sika na assembly member wo se wo electoral area owura Prince Kwame Aduchum eno se chese ade na tete se kwan ye fa so kura bie ayaresabia na ehu nsem bebre nanso wo besre se ono kura ye bia no ya amfre no wo hu ya no se ye bie na mo wo besra ban se ye bie wie efi se ni kwan se omanfo dodo na efi se wo se wo bosomche district se wo mo kokol konfa no che aban ayaresabia akopa ayaresha wo bra ye bia ayaresabia se ye nanso obi ani ho eti aban ne fa ni pamra na we de tan atete Miana, me organize Kroma and Patam penny for youth to train Mebuno. Me boss DC and so at the dom by Bass about Kuman and Yago. Nipe Begu Kuman and Yago. President Minister Abbas on the dom by me in Yabeka. A Juma, come. A Coba say, Abehuni Ecoso, the President Becassa, and a Juna Betuaso. I never one so because Brett Toba, President Bel Masia comment, Shia, only Mensiaka say, Confanocha Chukpa, into Quembias and I saw Babe Hospital, which is said by Yahombe de Behari. As I tell me no kase bibian koso enti mesre omampani mesre no se ne wafia assembly member mene me man se we aman e din kotosre enkotodwe e pa ne chew se omra no mehwe kakra regional minister mesre na mu ono ni nipa me no se obetime nya takra papa e de anu president asum na wakai no se oba be hospital di amaye mini a oba sa ofa kwan so enti na da ho no asem ya som ye de be hot bite ye nya mu kura som panso de e beto ye punu so se ye betwe na basa ne sre anumre ye bedi hu nkomo e ba ne se ne yete ne sei se hwemfidie ai gu ho hwene ma gu ho se ho nyina enwura eso se ye se bie hospital foforo na dada na wo ho no a ye bie na ye nyusu no emfa so entidie na wo so se ye se si foforo na ye bie foforo wo bra dada na wo ho no eti continuity ne no man no ehia we ye ba wa beidu ne de ba enti etiefo ye hye mobo so ye ma ne nsi ha enumre no ye behye na ye the hot bite kase ebo no ye de aba we eye Prince Kwame Aduchum ye assembly member wo se we electoral area won na this asemi etudwa so mpa kase ebo ye bo ho dawuro ede amamoyi na ye kam se so mpa kase ebo na wuti afri so mpa 106.5 FM Accra na ye kam se Leicester Ghana Limited for the Young Street Pace and then the branch abadwa so eti bomodian so obechichi osia no pai ma osenye kama ma osenye fita na etimi aboa na Young Street Pace ne branch no ye wo whitening wo ho ene ye wo gel ye wo hair bar say wo si udodom tokro wo si na ye green and white no and uben se wonya Yans whitening toothpaste no a ebeye wo yi eti no say wo Accra no afre 0501619588 0501619588 ena kuma se 0501390338 0501390338 say da bia bibia be koye Leicester Ghana Limited achine nana KJC Company Limited no pa no nsia kase ebo no adansie ho niema edition ase ekowie say ye nadoa say ye plywood say ye building wire say ye cement say ye iron rod say ye roofing sheets na no Central Steel for asakoba na baso say distributor of the year 2025 no ye de amano ekoba simpri mu be ma ba waje abasobo Ghana ne amono ne efi say adwuma ne de wote ase pa Ghana hamantam dunsia no nyina ne nkrabata ne bi ewo ho eti bomodian say general building materials de obeba ye be mu ofutuo ne akwankyere na bo trailer ne truck nyina wo mo edi ye adwuma frɛ no Accra ni Kumase eye 020
43-55040 02043-55040 na with them 74 mission no T74 tetudo no ne ti se nsuo se wonom ana amaye nananom anya 120 years no na wonso wanya bi womunya 150 years no na wonso wanya bi fi se immune booster papa de ye fa ne T74 no ye di DHC afra ne de haba ne nubuna aye no uyo bi eduru anajo a ojonso bebru 10 times ansa na ade ache uyo bi ekroton ho a chance na ewu uyo bi ulcer edu yefrumu akoniaba na kyese immune system no ayemre tontina 74 mixture ene ye kamfo de ama wonti wo kanshi drug lane ena kumase ashton kolina keba friend wo 024 6073498 024 6073498 T74 yasum endpoint homeopathic clinic Dr. Duboatin eton safro sabra no wonfa yare sapapa emudo wonfa ensomwo na wobedi ho adanse homeopathy no alternative medicine endpoint homeopathic clinic more than 17 years and ye di homeopathy adwuma brane fa homeopathy so emmoa wo endpoint na wo brane fa homeopathy so na wo prostate mu ha no bema emfiri so brane fa homeopathy so na de fa premature ejaculation no a wa ho odi akofom wo mpamu no yemfa nsa wo yare brane fa homeopathy so na wo low sperm count no enya high sperm count Brian for homeopathy so na nerve diseases kidney ni liver issues no yenye ho adwuma physiotherapy ni massage nyina ye enti fra endpoint homeopathic clinic kuma se wo kronoma bohia ena enkran social signboard no sprinters kwana so no wo ena tema community 22 number no fra Dr. Duboatin wono abefa eye 0244 867068 0244 867068 and 0274234321 0274234321 Mika was Sompa Kasiebo and a Wuti Sompa 106.5 FM Accra. No cre a market ya papa na ebusua sade ya bom ewuramu hwa e wa santemam no ma ye bewie de wo hwa nso biu na mom Cape Coast process adom no se ye mama sonte se na no nsem binu ma na ededa wiase nyina pa no so ya na wo mo bo aba mu obi samabo sakwa ne din se wadi mfinchi aduanan na woni ababa wa bia wo e wo baka no Cape Coast ho wakwa akobro no na enene media no so no posifo e won potem se ye mama so nte wo manya ne pen chi aso se sie e wo kokomu a ene dadue ya wo ko na afi wakwa akogina emrenim na emra no wone no edi enti yera Isaac Evans etie wono ene chief inspector public affairs ya krata watwera ne nsahase na wonom de abase yenkenkan famawo na Scrap Dealers Association wono mu a ewo asantemamu titru ene atwemanwa biaja na tifi afam pani a woda wo manwo se regional president eyowura Abdullah Jagala ana wose na no awrahosem bisi won tensere na mofra ne bi ko se wo mo kwa akope condemn na so no condemn fo ena so no condemn fo ebi mo ho a enubone na aye wo mo condemn ena ebi no mo nso ko sesa de ye na de go no e de abasa de be na enko prepare ankoda na enu achi nsukura no be da so ewi asan de aya de foforo ama o manye nya so mfaso na ne ekọ so na no empanimfo mrem entwaye wone ba bedu ene di nkomoyi ejoso say scrap juma no ye ni ade bi na friend say like ade we na regarding say okoto scraps onu do pia onum say okoto scraps enem say ni pa boni fo so kan eye le wudi samo ye juma no wo muntimi identify mo we mu na scrap dealers we mu scrap dealers obi ntimi ko fo bi dia different person betuma no mu di attack na ye ade attack no enem say mo aka cho mu say scraps fo na be ye enyo ono kwa no mu di abane so Jesus ye ID card bi ye identification card scrap dealer bia okobush na odi card na yere asan ko obi anwo ona wonim say we scrap dealer Abdullah Jagala no won ye uko atwemanwa biaja na afa ho a wo mo region ni nyina kura Ashanti region won ne ye chairman a woda scrap dealers no say nya nto nya ntua won be ID cards e de ama won crop anante
Meka wo say Ekoba Simprimu Bema Banana KJC Company Limited and upon on Sia Kasebana Wuti Sompa 106.5 FM Accra. Na video bi enenam social media. Abema bi ebu oba. Na bura na wo bo no na akwakoye atete pa na esi ewo Cape Coast anase ogwan kropomu. Na physical harm nyina ebemu ama oba no kra prai. Na no na Ministry of Gender, Children and Social Protection eya so ye hye mane mema nkoda na yesetsem obambo akasetia sa oba no na ye bo no na mpanifo chem se eya tete pa na asem ya kwakwa kopie ama mpanifo epie ye no omo so asom na domestic violence at 2007 at 732 no etia a criminal offenses at 1960 act 29 no eno so ekasatia eti ministry no so omo so kasetia kase ensemfata it is a over your social media so abrante ne yakwa akwache no a ye de banka ba ye de agu ne nsa no na ministry ne say wo mo anya telephone number sa oba na ye bo no wo mo nya ne number ba wo ma frɛ no a oba no omfa enti ministry no ayane mpanifo ne Dr. Agnes na momo late ene dom nyina wo mo de to Ghana Police Service anim so wo mo hwehwem se be ya oba na ba bi wo bia ye betimi ehu no ne ye behu no ba ma no kra wo ye ne den ya wo ye ne mpena wo ye ne kunu wo ye ne nua wo ye den ya a wo timi nya kokoduro etimi bo ne sa na no na ministry ne so wo mo de to obi anim se ye de Hope Call Line Center aba a se bia ba bia wo ye akoda bia ye browo wo ye be ma ye browo wo ye oba ye browo na se wo pefa hudi a ye de free lines no abaje se de SOMPA kan na won so frɛ bi na ment na ho ma obi nkunwa nwie mie nkɔkye nipa no evise sabre ne no wawu eti wonya hunu se ya aware se ya busuam so obi na won ne ti no obi eboa ministry no at the Ministry's Helpline of Hope call center aba call center no ubo 0800 800 800 ana wodam 0800 800 800 any asanwo 0800 900 900 0800 900 900 ena de chatwo no 0800 111 222 obo 0800 na wabo 1 miensa na wabo 2 miensa 0800 111 ahon so se maka 1 no kwa miensa na wasan abo 2 miensa 222 fresesia abuse bia wo fam se wo ya kwada wo maame ne browo wo papa ne browo waware wo yere ne browo wo kru ne browo ba bia obi edi wo mpamwa obi ye wo haw obi titi wo no sa wo frɛ 0800 111 222 ana 0800 900 900 ana say impo 0800 800 800 Ministry of Gender, Children and Social Protection. Womo line no aye friend Hope Call Center no. Womo beje so na ba bia wo bia ya baba beje wo. Se da be ya yentis wo wie ansa na nipa na wo ku okun wo no yakwa akɔkye no na aboa ama ye nyina ye bambo ho nsɛm etimi agina. Abusua ma yenkɔwie kase no ɛwɔ amanone. Enura ya na ye Palm Sunday a. Enso to ye ntikura oba ye mpotem ho a minum ntimi ankɔ aso na mo wo mo de ya abekwan di ewo fie no Israel nso anka kare kempanimfo bi yesa wo mo kɔ kronkron mo bia ho akɔ mpaye na nso aposifo ama wo no mo kwan ekɔwie no atwetwea so ama mpanimfo bi kura kasa na emu no Cardinal Pierre Batista Pizzabola wono enanka one Francisco Le Pepo wo mo akɔ mpaye akɔye mass no emfa ho ne ne esi ewo wiase ekɔ sere twede ampon sempo entokɔ ekɔsui no wontwa baahwɛ no masundwe mra na nso aposifo ewo Israel afon se nyade a wombe makwan ama wono makoro eno na akristofo ewo wiase nyina ahye ase kasa kasa bie na nso nyina mu na aposifo a kyerɛ se enye se bia som no na wo mutietia na mmom ne ekɔso no timamufo bambo nti na no bra na akɔnche kronkron kɔso saa na kɔso a se wohwe al akwas mosque ho a wo ma obi a nwura ho se wo kwa akɔbɔ mpaye obi a ye ne de wo ne fie nti wo mo nya saa e wo fie se de be na asondwe beba na nso ne nyina mu no prime minister edema Georgia afo no Italy Georgia Meloni oni se wakasa de etia afre se wo mo meyi ano saa na Antonio Tajani ya wo no nso wo ye Italy for foreign minister wo no nso aka
sɛ wɔn mo meyi ano mampani Emmanuel Macron ya wɔn mo etie sompa kaseɛ ɛwɔ France aburokyima mu wɔn nso deɛ kura ase yɛmfrɛ wɔn mo na wɔn mo meyi nsɛm bia no na som mu deɛ eni kwansi etie obi afa ahodie so kwantinti bia kopie kotie kasebo no wasi ensem de som wono pai dedi makotene bi ene se enu amrenka nso kwasi da enso a eto enkran no emiame bi te se dansoma wagya kasoa old barrier malam junction kanashi Accra Central ne miame bebre enso eyiri fagya pade bebre nenso nipa nkwade nyame bon ho ba man eno enkwanhia bi si wo tachima tade aso junction nenso okra bi anto adokotafo da so gina wo mo so hwe won ena enkane adundum so course won krane ne mpotamu na ECG fo se ahoma wo mo de tu dwane ya mo mfre se mo de aduma asoye ye hye man ne mema nkoda ne asetre mo bambo akasa tie wo ba bia video bi ba ya na ye bro no ho asem ena saaba mu ano a wo kwa kogina mranim afi ye ko Israel mamu empa yanka wo mo kobo ne pan Sunday enya amaso eno hono mpanimfo se yensama aposifo yadi asede ma ekoba simpri mu be ma banana KJC company limited wato adansi hu ne ma Leicester Ghana limited ya toothpaste and the brush endpoint homeopathic clinic wofa homeopathy so asan we yare na 74 mixture na kasebo efi sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wo Kumase e sompa 93.1 FM Kumase ayiko 100.9 Paris France wadam for radio takwa sompa nso so efa said adam for pa efa no Paris France no na sompa takwa nso fa ye sompa takorade tachima nsunya ne nkranza doma mankasim 106.1 FM decoder so baby radio wono and your Facebook page near Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live and so efa www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio and Adoma FM Doma Hinkro 100.7 FM wo munso FB ye ne de kasebo yi esom wono pay eyeme die nyame ehira no akosua ago aboagye wobetimi so afrem yakosua nhira mene medoba Sompa Rhapsody Triple A mine Ejapia apama dada ye kamo se enne na Sompa Rhapsody and na Sompa Delight ye unveil e was Sompa 106.5 FM Accra enu nti twan na ubenya ho mfa so pi yada mu nyina ase